adoma afi no so a na papa na aba ne a ya bon hu dia ya beye ina ya de sim ya kwatena Akoma ejo Akoma ejo Akoma ejo ni eba me de eko bebe ko siri oh how bebe ko siri ayaka bebe ko siri oh ham bebe ko siri Isakoma edansiam na yetimi diatina onde Isakoma edansiam chimada 12 years ni yakatena ho enti yakatena ho no na abebom kakakra na meton ngofa aboa me kakra ba me ya blind de na nso se minsa ka bibia me de bom ho mbaden pa enti metonton suo ni adaden kakakra na nso ton hwit water afi de nsumo wa no kasa nyema na okita emmafo na ja emmafo ni ayeni wo mokoi nti yakoya no enkwala ye mboa me se nsuna meton wo mu fi school ba onu bi na mede ma wo mu nti wo mu fi school ba wo bo me wo mboa me na onu ana mede twop mu nso nti obi bebi no na afi wo mba nti wo mba na obi di 5 cedis a no se 10 cedi na ora medan na echi sa nti mama edwuma no gu ye na mesre nsufo no se mesra wona problem ma community wo mensuo na mfantete nti wo so kan wo fair blind na so ene eye benada October ehine mebosome no ne de toso miensa fimpino ene aduono emiensa twedi ampoadom ene yesase no wagugu nsupa e de amaye no nti ene due yi minim se enhira no ewo edan mu ebedo so papa dwumadie yi ena monua TV Rabi 1 TV o Sacrom TV ena fei Papa B TV eso Facebook kaye ho ena yedemu live 87.9 FM YouTube Akoma FM 879 Enkrofama so yedem ewo Big Love Radio Spain Minimo OPD Radio Ghana UK Ghana Radio London wamunyina eti adwumadie no afei information centers no adepa information center adwumadie no ewo Kotwi na nabebre ewo kuma obodoma se sanso ena tija adwumadie no ewo Adwoso Abenase midin ede ama Serwaa Sarpong na shane so sa nyame nkoa na metie adwamo na mse na nakua koko Pastor Julius Naba Evangelist Samuel Mensa ena fei obapa akohye sikapa an won munyina ebo winchidom yakabom yade dwumadie no eba besomo Marcos ena esine naso owofie de na so adwuma ne kese no wono ada ena woyo ewofie honom na producer so eye Ishmael Haywood na yadama wo hwe adwumadie no ewo Facebook eso ye hyase Vim and Vigor ma bibia bokọ why ready there ma vi ma de ba ye ni o vi ma de ba ye ni David ada wode o awon ne o se edem dada awon de do dada ohun ene keka ho Kenya ho so ahono wo so awoni gu na ye ntwe nkoma wodin de san ndi alima ufre hin na ba ye wo tafo okay tafo nshaye so anase tafo miles tafo zongo na afri ba ye okay ede na do na ma wie de dem na ma wie yi masitena ma metemu no menenje me wu nne kora nka mepe eni nyina ne sen me ba pani ono ne papa ye mfantini ena me ne papa no wo ye no papa no me papa mpene so se won mpene ma emfane ma no me won mpene se sa wade no so ena ode me ma ye kuro mu ni ena me ko ware no me ware no a me wo ma no na papa no so owu be fa papa no ko ma sha se hyehyem komoni ye na ye ntiase wo se wo bapani ni papa ye mfantini uhia no na wase empese wo papa wo momu papa ana na empene so wo so wo mpene enti ye den wo so wo mpene na ja metie na asem ma menne na ntena biem ena me papa no a de me ma ya kuromu ni ya woye wangrani no se eho no de wo pe me nko ware papa no ena mko ware no ni me wo ma no ho de fofia ntwata ena papa no so wuye ena mda ma ni ba fie me ba fie na papa no so wuye na mde didi moa me didi moa sa na ja me bei
de me wo no fantini no ho no me de ne ko ma me nua abiba to tie mi a on ne tete no a ma ne ko school ye bibia wie ye na agya ode ne ko ma ne papa wa sanua na wo papa nso so de ne to adwumam wo ye machine sese amekasa no wono aye master ya wafa ne nkwala omoye adwuma okogi fia na ode nkwala no ko na omakoye adwuma no saa na baabi a metie no ye de ama me kwade na nso nsam pii me ho kire me sugu me yam ne nyina ne sa akwara me ayi me nana che no watime gina manim di matam ne wope ne nyina afiri akwara me ba no ewugya no ho maame no okay wa akwara wo gya no ho maame me ni ho ena yeso wakọ fa nneema bi a wo moton ayi akosua dompo na akwara nko yi bewe ene nsuo boro kase boro nya kase pamo eso obo no papa na me ni ho manhu na de ohu ye na oka kire me na me se baba isa na akọpa de boboa no ho enti wo ba fia me so mebo no na zisa ne se mam no na senia ga ne si bo no me sa bo no ka ho a wo ba yare na me se yu na afedie wo de kasa fira bonten ga no ai wo be pause baba isa wo be pause no no ama na wu na me fra wo ma na me se abimata enti baba isa de no wa ya wo ban so wo be pause no na ne ne ma me se menja na asem na me se won ja na asem se sei menja na asem se sei wa de waka so wo be pause no me te ho no wo ka nyi obi na ka kire me na me so me ba na owu ya no ya no da so wo me mu me ma ne ba no so emewu nka ho na me se bon ayi se sa niama na wo yiwi ya no se wo cheke ne ka no wo de bra me kora na meje ne matia ne ka ene no na ho sanko wo de mfia ene wo de twitwa no a ka no so ka me nka hwe na nani so ene wo vem nani so akwara ketwa ima so ye dan wo bo nani so dodo oh me pe o tem na din ka yusu ye no so ye nani so den wo vem nani so okay na ani so de ye nton odom na me se ani am de beko police station ni be fa ga no na yakobusan sa akwara ne de wode ye no pa no won kan kire me na de ba akopa akoyi tu nanum ne de kanye anu kwan se obeka kire me se obe pause na kuno na mintia ne ka no no ma me se me nja bibia no pa ma chew sa na me jaye anso ha na nu ya be 3 days ya na so 4 days enu so obu no pa e ma na no na nisu no na ovom ye na no na pai na ne am ko ho me ko police station ho na ja me frɛ fie wura na ode da na ma me mondi bone waye bi pa ma me na nya nipa nyina ne be yesa ene da bo odin wode matena da ne mu be ye mfie duni onje me kapre na metemu na fe de bra na so se me de da ne be ma efie wura na madanase na kwan a ne wo fa ase ne de me nana ne fa so no anhwa da me ni ho no obepra no ato atwen ne ba no me ba na wono na ehwe me ye bibia me se me nyankopon fa ne karansi da bia ni ho na me ba no won ma makohuma na me yi sika ento ade makohuma sika nyina wono na de ma me nuhu nyankopon fa o karansi no de afire me nsa ya na pani owo mu eye broma e wa senia ya me kana asem se ne papa ye mfantini no oba pani pa no wo na djuma wo kuta na wo ye djuma na me frɛ wo se broma se ni na ko se ni ye dia se ayi asetena me afie wura no wo de dan ma me no ache mfie duni ono kura me frɛ na wo mfa ni fie wura no me frɛ na wo mfa na me kɔ ho me furo ka me kɔ no honom na me kɔto ne na me se okunu me frɛ na wo mfa o enti frɛ no ma me na me nkia no o frɛ no no obo me din se ma ba no kate kɔ no wa wo ba pani dabi
hwan je odi dan no ma me ametimu no efie na awutimu no aha okay fie wura no nto de yere no fra no na o ka se maba o na o kate ko no wa mama ankia no na ke se no odi ka akora ka se obetumi na meba ketwa no no on pe dan ma me so onim so oni sika na me se asomasi me sraw sawutumi se se ahefa na me kwatena me ni ba bia nti me wu ananka wasie me ne wankasa biu na me de to ho na ne wafa ase ne de ya be ka ho na wo pese wo pra me nana no pese wo kunu no de afa de ebra so se me de ne dan no ma no na ma danase na ma fra wa aka ne nyina kirew se me sraw enti obenya pramu tena se hwan asem ne yekai wo ba pani no aha ti yenka ne ye ne enti ase wo ba no se afra ne sei broma okay aha na me se pramu tena mame na me nkotena mu wudi ka kire me se waje prot bi na prot no wusia mame na makotena mu na wasi kura akosoro nti ebe kakra no wawie na chese makwa mu na mse yu mate eni asempa eni amswade a ye me atete ne bakura na masan gene se me fi obani si dan ni bia ma onti enche ube free ho akwatena wanka saudi okay sa na afre ne baba ko no watemi nchen sese wa wie school ama maja broma ne ba no oso ba de fence broma Brahma na broma me de ta na bia me frɛ sa na sa wa na to di no me na me to yen na to ne sei broma na ne broma de en broma de na de kan ho broma no broma Al Hassan na se Muhammad broma na se broma yi se o ko twere ne din de broma Muhammad so no ko twere ne din a sa broma Muhammad okay se mi sa ho to de en to so ena me se ayi enti afie ho ametie no me ho kire me nsam dooso nti me sra no se pramutra kura na mekwa akwatenam saa na wadi ka kire me se wo si dan na makwatenam na ne ba na woteme nkyɛn no eburu me so na me se Musafa nti wo papa dada won si fie ni nwie na wo se nana wonte wasi ama ne mpena na akwatenam o nam se baby na wose wosi ama me wose ama ne mpena akotena mu nam se wonya hwe o ma ne mpena ne ntena mu na wonjudwu no ho na me de me di amia na me di ayoroho na me su anya hwe nda ne enia me nuanom nyina maka kire obi a efi se me ba no wuye enfie nsia ni wonsi mu ho biem o wuye no a ye fra no obefa no kwasie no eno ano no bepem nne wonsi mi nkyɛn frɛ kora abɔ me bɔne bɛn koa na mede ayɛ wo ma yɛ bɔne kora na mema o ma me ne me no aka kyerɛ me sɛ ma de we no de wo de ayɛ me no nti na me ma wo nkyɛn ne nyina ma so ahu na wasi fie no de ama wo mpra akɔtena mu na me di amia na me di ayoroho na me su na akwara ketwa wɔyɛ me nana etimi gina manim di matam ne wopɛ 87.9 Kumasi menkwa na fie no eya ne nana dia bola so na me da na ne nana be hu me eno ofa me betete ma ye yie ni nyina kwara ne ka kire me okay ena ayi me se me wu a ma ne nsima yi ase when is where you say me ba no oba de hia penny ba in beso body din broma no okay broma no me se me wu a se won pemani mu ahwe nti me wudi a obeba na oba nso so a eni e be fa no e wo fam ho a ye be fa no dese wa body dua na eno ye duabo me dia ma kan wie da bi ma ye duabo ana ma menti ase ye duabo sa wo ka se wo ba pani se wo amani si we yase na wo si we yase a wono so ye be fa ne mu wo fam ho no a na ye dua na wa bo no ana nyese ma ayi so wo be wu ada ho na de ne be fa me suma no na be bo na to ho wa wo suma be bo ba na to me sama no na be bo na to ho sa na me kai okay na me kan sa eti de nti na de wo de broma ba ha sei me de ayi ye kan sei me sim de jato ebrem na moda woroma tiefo etie no
na mo ma me baabi nkwatana okay ye bedi nkomo ye nto aso na ye bedi nkomo no tiefo ne de wa ka wa asem na so obi tie na to na koma so de a but e wose e ho de ntia wo ba na wo ba ye mesimi na oye master e won kra wo sisi adan prapra mutra de nka nya ye ne eti he ye de ne se ye tonframa ye ncheche prapra mutra Messi phone wa na omukwa ya bogafo ya dwuma obi o house yo me da me nya metra mu ntipo obi na me ntram e de na besie se wo ba tan na wo ba a o ya dwuma bi se ya nka prapra mutra de wo bo ye Messi ni na ka betimi abo sa kwan no so wo ba ne mpese obebo ye be hyase na wankasa wa kirem wo se broma na ne papa ye fantini ne mebo no okay bra wo hia broma papa na wo wadi mfie sei wo be kai me 20 na obe 20 na wonwo da dabi na wonfa be ma da okay ana na broma papa na nanka apeme boa na sa na tie awon na nanka apese one ne tena but o ye fantini ni ntino wo papa no ma ante ase eto o ma ante ase time be na o mo ka cha se wo mo ante ase bra wonyi se broma wie ye ana se o mo ka se wo mo ante ase no ana still a wo fa kire ne no enyi se broma menyum wie ya no wonyim wie ya no ana mo so mo nte ase okay eti bra ko ba se wo mo nte ase no mo ma kwan e ma broma papa e hwe broma ne kwara brem dabi o ma kwan kura eti broma din wa na wo ye ayi me bra ba ko na to ne din e na to ne din broma no e na o de ne to hwan because wo bai kura ne din to so kura wonim na wo ko ne papa ho ne de ya wa gei e no wo papa nso de ato no papa friend ya wajei ebrebe no ko ni papa ho ni papa de ne to ya wajei so o wie school no a e wo menua no ho no o wie ya no menua ne de ne ko ma no na ne papa nso so e de ne de ma no okay before say brama ebe wie school na wakọ ni papa ho no ma ni papa ko da ne dia fa ne ya wajei no ba no na ne ntam te sen so no sha se de obi aba e shansa no epani enyam nam tete no ho na tete no medkiri ba na tete no eti wankasa na ne oba ne ntam te sen oh enu sa tam no de na me ba no kura mpo no ma so da kro no ma nhunu a na eyem ya no ni sane maame no no onim pa na yo obi bia sane maame sa okay eti ebra wo ko hia wo mai se wo manyina yesai no me 5 wo manyina ye 5 mienu nyina wu mienu afrim eti bra ko hia wo mankuma no e papa no so still na wo ka broma ben wo sade wo ye enkuma na Akoma FM 87.9 se tama me ko ware ye ne de na me ko ware yi me man papa no na me yi broma no wo menua no ho no wo tete no no osa okay question unyi anu ansa awofo no ya na ye quick say ye be judge ye ma ena me be di ye ena me ba wa ha me ba ne amasewa ena oti Akoma FM ena won fimie ye quick say ye be ka sasem na so ne ewura fi di ama sade na basa etina me bisa no eti yeni no kura na ensem bie wo ho bia ye nka no kura ye fra oba na adwato no yetimi di ato nanim ye de wo hase be bo nipa na so ye wo kwan a ye fa so ebo nipa etimi bisa wo say ebra wo wo broma wie ya wo de ne koma wo nua ba na wo tete no no a wo kwanya ba ma foforo ware ye no wo ka broma ben wo ho se wo ba pani ena me se menua no no wo te dom na se enti ne nche no kotena ye dom na se Ghana he ya enti ne nche no kotena ye enti mayi tamwa mekunu na me papa so wo pe wo no a me ko ware no wo wu ye no me ba ye na chese menua no ayi broma na wie school no de na Akoma ne papa eti de na wonim e de fa broma ne suku kuro mu ene ne nyine mu ho no de na owofo wankasa akora ne firi wo yam to de na wonim de fa ho 87.9 se menua ne na ehwe no sa wo so tiase na wo firi mu dabi me ne suku fees ne bibia me ntua bi da untua bi da okay eno da nchan eno de agitum e bia na wonua ne nsam ye chen ho but e wo mu a me kohwe me ba me mana hu sa ne ma me da so tiase aha ne dom na se de emu nwa sa nkita hode ne nyina na ekoso eno kura no me kunu no wu ya ma e bi kura ya makwan ya bra me nchan be de akwama kakra ne nyina sa nhehye ne na ekoso me kunu no wu ya no a ya me afede makwapem no me ba ayi kromu ha ye fra wasai
na me ye twoba na oba me ho menka de akora ne yo me se wankasa owofo akora de wonim se ne maame ne eden ya ne kon bedo se wo beka aben wo wankasa maame no wakire mu se ne papa ne de wo maame mo na ante ase yentimi mbleme hu se wone ne papa antena na emomo no se aba ne sa owofo wo ka akora ne ben ho ana se se ade wakọ ware be ma foforo wanya akora nan eti brama ne de won fa ne ho na wonua ne nhwe no na wo ye ne se na ne nkita hodie te sei afeso ato atade ma no ewo mu a wodi na woda wo kai no enema bi wo ho ma na wo ye mma ensere ye ne abre ne ye kasai dabi ne nyina menye adentia ne nyina menye fi se ne maame ketwa na wote ne nkan eti na wo de na che wonua ketwa na na enya se me de na che no ewo mu kura me ame kɔ hɔ na menya hwe mfa nkɔma wo mo okay mde me nsa pan na ekɔ ewo mu a na makɔ hɔ na makwakia wo mo mde me nsa pan na ekɔ eti ebra wo wonua ne nche wo hwa bra na wo taade kɔ hɔ no na eye be sen sa bra no ebe ho afe wakɔ hɔ ba ko makɔ hɔ ba ko bo so amfie mienu ansa na makɔ hɔ ba na wo ba wo nche bia na enye ye ha na wo ba wo nche bia na enye ye me ba no na eye yie sa me sa kwatena sankware eno kura wo ba ho okay wo ba me nchen wo honom okay na one ne nua nketo na wo kwa ware ye na wo wu wo mo wachi no wo ka wo nyina abo mu e mo hu se ne nua pani o mo nua pani ne broma wo mo nyina nim no wo ka wo nyina abo mu na mo ntam ye kama ayi wo mo kura kwatena ne nchen eye adwuma pen okay wo mo kwatena ne nchen wa asenia ho eye adwuma no eti time be na wo free wo nua ne nchen e kɔ ne papa ho no wo wie school na me nua ne de no kɔ o wie school be ya GSS no o wie JHS e na o de no kɔ ye se papa ne nto aso aha e na kosi sen e na papa ne se me nsam nye na obesua adwuma de ani obeboa no asua adwuma okay na oboa no ma ne sua adwuma eti papa na de ne to adwuma mu e no so na woni ne nkita hodie na te sen adwuma no me nkɔ hɔ na wo frɛ no so na me ni phone me da frɛ no okay eti no ansa adwuma no e ho ote se na ni gie se na ni nyie se ehwe koyie se ehwe nkoyie woni phone woni sika ento nkɔ hɔ nkɔ hɔ ewo mu ano no aba me hɔ ewo mu ano no aba hɔ no na akire no ya me ko hu me yi ya kire mba bi a wo no na ya na me kɔ na makɔkye ano na makɔkye ano sabe na wo hya ase se wo kwakɔkye ano wadi mfie bɛsɛn oh na wanyom ne ba pani no pora se no wa pani awie wa ye ba ma awie wa hya ase ye adwuma sika e ba ne ho eti afede na otimi kɔkye enya ne sika nti na me kɔ okay nya ne sika me te wo kora na ma ya abrewa me te ho no me mfra no ngi ne sika ina ne ba no so so ametete no me mfra no ngi ne sika se brama ye oba no me hia we di ama no dabi wo yare kora no a me am sika na me de hwa akwala no nya ne sika na me hwehwe okay so de ma me di amage wan fa ma me anya di am mfra no se me pesa me te de ntia wo hwa no na wontimi nkɔ no onyine ye ne de na wotimi kwakɔsra no na etiefo nyina megidi so mpɛ so omote de ntia na ohwa ne de na wontimi nkɔnkɔsra no but onyine ye ne de wotimi kwakɔsra no de ntia enye sika ye fa sika ne to nkyɛn nya ne sika na me enti de ntia na ohwa ne de na woni sika woni phone wontimi mfrɛ no wontimi nkɔsra no but onyine ye de wotimi ye sa de na de ntia de na me kwa wa na mo sankɔre aha okay na me te sankɔre me ma me ketwa nkyɛn hona mkotna ya ntino na mefro yi ka aba kumasa aseme behwehwe no na eno so den mam but sisi ade wa ben wo wa bra wo hya se wo kosra na wo tehina no so tehina na wo timi kosra no na metetafo first no de na mte kurofurum no ono kura no oba me ho e wo kurofurum no oba me ho kurofurum na ensem enya se bia manhwa no ana sesei enu nti na wotami o se woko ayi woni woba awo ba kun 5 wanye ne ho ade no wasa akɔfa bia ka ho na mse brama me pa chaw we no wanye ne ho ade na wasa akɔfa we ya ka ho no me de mani nye ho ono nso awo ba kun 4 obia ne papa saa ba no obia ne papa
na me say oba wakọ baako for obia ne man bia ne papa no wasa akọfa de ato wo ho so na pani na wonne ne te ho awo 5 ya wanya ne ho ade na wo te ho no wasa akọfa we no mani nye ho ene ne bufu make kan na dwene kire me wo kan ne san se de wo ka kire me ya sa na wo ka kire wo ba no ai me se mempe nti wonye we no ho ade so wanya we no ho ade a na we na ode ne ba ne de enya ade a me so mu da o papa wote ya se won huye o papa nso kan sa so wanya we no ho ade a na enya ade a obakwa akofo oba bia ba ama wo ta na ki so won kwaye no ho ade ni won ta na ki da na mso me kan sa me nuanom nyina ta maki yeti ne bufu ya o kan de na nso kan de kire no ne bufu ya nsembe na o kan ya na kire se ne buafu na wo so de asem na nso ka kire no o se me nya me nsem hunu a me keka no do ma ka sa asem ne kire wo sa na o ka kire me nya me nsem hunu na de wo so o pe no no o eja o keka ya na me so me bufu ya na me keka bi kire o so kan wo de ne sei na me so me ka kire ne se ne wa jimi pa wonyimi ya na asem America no nya bufu asem sanka wo wa dwen pa wo tirimu a nya bufu asem wa fa we na wo mien nan enum wa nya no ho ade no asa akofa wo foro na me no wo ka sei sa wo ba no anu akosi dan na ama no na otim na ba ko no so ene nkwala no ete wo papa fie honom wasi bi wo ho na o mo so tim wasi dan mienu ai brama wasi dan mienu ene o ska and ya mintimi nkire utimi nkire okay na ne ba de ahe na wo ho no brama ba ben na wo ho pani ana ketwa on na di pani naki on ka so de akra ne betena wo nchen brama na ka so de ne ba ne betena wo nchen so de na betena me nchen na no sa na akwara ni sa be ya mfie nso no de ne bre me timi ana me hwe no school man yiye ye man busa ne papa ne sika so wo sika ntimi kwaje abedi dabi ma musa ne da mia me sika akwara ne yare kora mia me sika so wo frɛ ne sesi a obeka me frɛ no enta ne sika so wo mam sika wo dabi me mpesa de bia me ka se me ma me kora tiase a na ayi me nya sika emfa ma me de bia sa me se me ma me tiase a me nya sika emfa ma me enti me ma no so no me nfa sika ntata wo mo se de bia ye mam sika dabi eno de emma so me nya sa da wo de mama dia meje no wan fa mama a enya dia metata o se mam sika na de bia ohumi ana me hu aye wahi se se o ma no makasan miensa eti miensa no mo hwa brama na ke betimi aboa wo sa e no no so na adwen se omwa wo mo ame okay ebrebe na wo ka kire ne se wu amane si wa yi ase na wo si ho no ma wo suma be so de abo no de na si ya oba ta wotimi ka asase mo kire wo ba nya wono anam ka kire no me ka kire wono an ba no sa wo frɛ na ne ba no gina ne nkyɛn a o de phone no ma na obɛka ne ba nam ka kire no na me nia wodi maki maka kire no wo ko ka kire wo mo enti ase wo de brahma na nkasa de wontimi nkan si na dabi okay na wo dan ne wo situation na wo ka se wo ko tena wo bi fie mfie du a efie ra ne wo fa se tu ani agu nsam no de na akotena fie no mo ko han ye anasa do papa na na de ko ko han fie ho sa tam no de na yi dan bo wo fom enti na mte kurofrum na me ye koko te me ye koko na me nya sika na me de be han sa dan no de me han ye no na maame no wo fa me se ne ba ti me ye aduane kura na wo se me nja me de no na me meya ne de na yendi ti ma me nsoja nti ne de no ana me ye na ma dibi na me de ada sa maame no wo pemasem nso me pemaame na asem